na da no fia da tabira se bi to ya proso se ye maame magi akoso ya poma wayira yano ani jema ye ko ye maame ewu busume mienu a wo hye frigi mu ye nuanom ade aseda rempem ama ye ne baba akudi nkomo na busua no ewu fia ha na asem kure se free mu ba na nya asem kitu o asem wo free mu ba no enya asem kitu o maame memo wakọ aba eja bibia boko de pacho nyame adum bibia boko moko jema de na mko hu ye de ne si ye pacho de di kan me de aseda be mamo se ye de asem be da mo boaye na jema mpanyifo ngaka bra adom ne ne nuanom ne o ma no mo hospital ni nyina ye da ma se tiefo nyina ye da ma se pacho ye ko jema no ye ko jema mande ne ye ko na chese de o mu frɛ kan ne ye ne kore se anti magi ba ho betina ho na mreka kra ne ho dodo no ma wo firi mu enti o mu ko bo police fo ama ne mo de body ni ko share much ti ye ko ye ne ko na chese ekwa bi so no owutu abonten me pacho oh nti o mu de body ni ko share much nti ye ko share ye ko hwe na chese se ye ho ntutu ye nti ye bae no we de mo mfa nche tiefo ne sompampanyifo ebedu na ade ase ye nti mama abeda mo ase nti ye se mo mfa nche ye nti ene no na me wo fa mo nso ene o mu frɛ ye brother na ye ko si ni so ene o frɛ ye se ye sa amra jema ho no nti ene me wo fa mo koi o mu so o mu koi na ye se o mu nsa amra nti ene ye ti hadi a ye de aseda na e ma mo se ma me ni free mu nke ya afa ya se ma ma me dan mo anke ye hu de ebe kwa akosie edamase tie se nhyehyɛ wo ho a mu bedi na wotweda ne ya hyeda ye de beyi nana Bachai. Ya semwa santimem. Pacho muso medi na wotweda ne nyamboa echina na wotwe. Medi na wotweda. Oh. Ayasem kase ya kyerɛ sɛ asem we si chichwari o. Bo ama chichwari na asem we si o. Na kwamotwetwe mu no ɛwɔ asem we mu no abrako na asfem kyerɛ sɛ senti mama mi magi ayiraye kɔso apoma ayiraye no sɛna ne baso ayira dadado atiefo mu tie o na ne ba ayira dadada ɛwɔ tema na mami si wɔ kwa akɔpɛ ne ba no ɛna ne ba no pemu an odi akɔhyia ne kwanhyia wu mame na unua na wo se odi kan yira ya nsa kra na mame ba yira ne yefre ne sei pacho minua no tema no tra yefre ne Victoria Boache ne fie de akosu acha na minua no ono me mame ba ko na tra ye yefre na Auntie Mary nti ne ho na ye beje na ware no no okun no wo krago o ma o miensa ye hu de ba ye da ko me ho na mame frɛ me say kuya ye si akosu ayira te me kopɛ no na me se ma wo kopɛ no unim ba bi owo se me nim ba bi owo na pressure ba me so ne se me ba na yira me nim ba bi owo nti me kopɛ no ene so de koy ya wa amma no ti me nua no nso ye ka se wo one me ma me na wo ho te ko du je ma ho na ke se unua no nso nie me nua ne na da so o ma me ba pa me ba twa ma chiri ba ma chiri ba o ma me ba pa me pa twa ma chiri ba yeso wa na ti hoi actually it is baba wa we no yira ya ma me so okopɛ no pa chai ono no yira ya Victor ono yira wo fan me pa cho tema na kragon na no wo nti me fan se tema na no okunu wo nti ho no yira ye ono kra de kumase a wonim hasa nti wo yira wo tema na kyerɛ sɛ mo abusua de mo yira ayasɛm wo ayasɛm kase ani awra wo sampa o we anya sedi asem kura o na kyese unua yira ye no na kyese be emfie miensa na emfie na yiwa na me pa cho wo yira ye no me ma me free ono yira ye no one man time na ma me so free fie ti me fan so wo yira ye no 2 years 5 months na mo me so koye 2 years 4 months eni maintaining ka ekoba asa no ma me na no ne tetema ene ni kunu no de no mo aka
Pepa cho me ma me so mu ye so mu koye police case. To so mu koye police case eto ho na menim se bi omu de call TV station ne dia. Ni menim no mu so omu koye police case edeto. Na chese sabre ya me no kasai. A wo ma me afiri mu no. Unyua no so ayira ja wo ma me. So far no unyua no monte ne ho popoye wo ba bia. Pepa cha me nua no koye no ye se mo me die na ye ntene nka ti na anwumre dia ba beda mo se mo mo aye na ne ka se me nua ne ma me na wo ho ye koye me nua ne me ma me ni ho enti ekoma asa no a unyua no yira ye na mo be na abusua tufa ho se mo kope no a impo o ma me ye na adwene se wo bobo no akope ne ba wodi akohia ne kwanhia wu abusua no tu wana mo ba cho abusua no and me ma me na wo temane so mu koye police report e free o mente hwe biem ti me ma me de ne ye se na me se me de ba beda mama bua me mama pe me na je se mo gidie se de bi hu no mesra mo so tiase ana se bia wo free atiase kwasa mama me no echi anya basa no wa film so echi anya basa. Okay ma me medase wo de me yanko ne wai obo heba fo no twetwe nkomomra na sa busu mu firi mo chechewe no me mente abusu na se otima se eni pamienu atumi ayira e de be na busu apani wo ye de abusu ya hye wonsa aya asem kase pa o aya asem ni awra wo sam pa anwumre ye o omra sama semani abre asem we hu pa o wo de yenko ne kodi nkomomra abusu apani frama babo afa no abusu apani se atu firi akonwa so because this year timi yira utimi kwankopɛ no anamamba ne watu afa ho se yansuma kwankwa ne bi kura ne ehu mu nkotini utimi nye tempao asem kase pao asem wasi wo chechewere no nya agudie nya sidie o fere na ni wukura mabusu apani no nya asem keto akora ma me nti so far no ekoma asa no nwia ne di kan yira no de na busu an kan eno na abusuafo no ka se menua no wo me maame ho e wo fan e wo twetwele wo yira atema no okay no mu ka se wo maame nchen e wo twetwele na maame ka kire wo se akora ne ba bi wo no woni ba bi wo ono mu sa fresh ene won kope no nti me maame ye so kwa akope ne so ko ya wanye de wa hu no enti unwa no di kan yira no muhwehwe mu a na ama me so akohia ne kwanhia bu da bi mi mentias yese unwa di kan yira ye no amane bo amafie e na busu apani antu ho na mo me pa cho me nua ne di kan yira ye no mo fle fie se wa yira na no mo de brem ni nyina e ma me se woni ba bia ne ba ne wo nani krusu mubusa anu Beba cho me ma miss wo be ma no so frɛ ne se ne ba na ye de aba ho no se de bi ne ba ne ma ho ne se be ma ne se ne o ma me nso ne ba bi o wo na ma me se woni ba bi o ne sa de a wo kwa akɔpɛ ne so kɔ ya wa ma na de no bia se o ma me ne nim ba bi o we me nim no ye adwuma ba unua no Pepa cho me nua no a dietitian and a nutritionist at Trust Hospital Accra. Oh. Now mo ko busa hospital for no. Pepa cho ma ko ho, omo so ni, omo hu. On that TV ne so no. Pepa cha. MC amofa ne maame ne so nto nchen. Omo nyina yira ba ko de ye hunu ze de on ka tiasefo asase ho. Na ne bayi o that TV so yira ja ne maame no. Ya sembu ya wura husem echechiwere ne bitibisie ni sa abusuem wa bra ne maame ne gina homa no so no okay. Hello maame. Hello. Oba pa. Bibi aboko. Hello maame. Oh. Hello. Nasi odi ni komo. Oh. Mami anu oni ababa we ete ewo tema. Wono ene pese yebusa no akoda no fare bai. Hinfa na akoda ne wo. Ko so asemi mu owrem. Me bre no nti agni kunu number we se yebusa no anamo be na yire ko atu yira ye watu afa ho.
Anya busua pani kwa na mela ahye na nwumere yi o. Debi. Hello. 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 Hello, mommy. Hello. Oh. Hello, Papa. Me mo adwo mo akwa bas sompa sempeni padwuma die so. Bibi aboko de. Yam pupa na daroma. Mame, ehefa poten e na ofire. Bibi chichire. Bu ama chichiwere. Bu ama chichire. Ababa wa anase mame ayefra no akoso apoma odi no no. Mi ni ono odi machi. Ona di wachi. Sesi awo ankasa wo fa he. Mi watema. Na ne ba ayefra no akos one nanete. Emini netina ya kosu ku wi ye oye o ware ya afie ne oye na eduma. Enti nikuna no oneti. Na time wade ye no ono ni krutie no sense na one nanete ya wona atete no okosra no pen ne mpo uhu ba bia wote. Ane. Uhu ba bia wote. Okay. Sesi ano baba wei wayira yehu ba bia wo ni ebusa se wanya no hompopoye bi wotema ene nkrampotam ho na empokura no sai na ni kunu no aka se woni obate no wayira na umeka bibi nche na busua Obakache ma etu hu na ngo ekoye police station ema onu bra ne mame ene ne kasai ebusa ne se wo hu na no si hu no na obapa na ababa wa ye kana se mi no wa adwum hawo kakra. In fact, not that I know. Many what they don't do say bibisa or bibisa or no ni bibia sa ho. Debbie. Ma esan se eye wo wonso no be ma no akobusa no ababa wa na chiri kwan wa hu no ana wate ne hompopo ye wo kuru bi so. Me ba chawo le nya ne tetema. Enti be ma ne de me hu ne da ye nyina ne le bompa ye se obeba. Munyina mo bompa ye so beba ana watu kwa ya na. Wo fie wani ni kone ne ma le wo fie. Ana emse no wo fie na ni kunu fie adwuma ba e no ka kire se fie adwuma ba no ta je ni kunu se onko fan kran na sa ta men kran ko skria o mu ni ko ja obi enti o ka se be ma no onko fan kran na be ma se o kwa wa din kran ba e ni atupunu mu o ye ni ya mami bi ti wona mami se o you know o fa ha se tele we na okuta small bag bi nye bag ya bibia o mba o de afa ha nti fi ho na ye hu na mom no na o text me mi se no text me o wa no ni bi kunu kasa ni kunu ni papa ene ne kasa enti o text o so na dia wo hu ntimi text ni bi because o text we are no do phone enti wo so ntimi mi se o text no kan se e o be friends one friend me da we are no do phone ni kunu sentim dem kan se ni kunu papa and now ni e fine but no so friend no enti de bi o ka jen se ombra enti e fe o ka jen se se wo jana ni kunu ko ya wo mai de na o pa kire enti eno man na o twimbienu se na o twimbienu kan bi kire me because o e be ma e kan bi kire me na se bia o kwe se o mabie mu a ne me hu na me de ka me ka se bra enti o ani de class se an se ko mi ko sia o be sia le baby ono ade ka e ba be fa na nke o ya ba na ya kan sem no se asem bi wo kwa na se ya ka bi ba de o si fifi ne ya anti ase anti sa asem bia wo no fifi enti ani tino friends wa ma enti papa na o tumi ni so ye no
ɛna papa nsa afrɛ no na obisa ne sɛ asɛm na ɔde te n'anim no deɛ na ɔka ɛna ɔsɛ mmom asɛm no deɛ me kun deɛ menyaa no deɛ nanso so no mekɔ yesu kristo sɛ menkɔyɛ no adwuma nti me deɛ memmɛ pie ada na ọkọ asọrọ wa hia sabre ọkọ asempatri first na minister no ko Roma nti o wari ye no eno oni ni kunu ko first o tabe aso mesa tabe aso en onna no wale ni ko nti chire no oja ye se da so no first de bia sikani adi nti no pa asọrọ fufuro nti asọrọ na no ko no so no enu mu ane kese what if 15 or na ba to 2 years no where Juma was net hospital where dietitian where Juma come na sesi ano ne ba oja ne fie no wadi fie sai fie ka kreb no nya fie na aya asemo na yentie ne ba bia se ebia ya kidnap no ba bi there be obia me ka fie ni ba bi okọ first na get any communicate no text ye na ye nya fan text ni bi no oja ye no o free bi ni phone no okay oba pani wadawroma achina mesa afrew asemwe no mintu mu nwie kire se SM fifi furani na me ko hu saman sa na asemi meye no so china me ne abusu pani be kasa o china me ni kunu no be kasa senti amanfo bia ye hwe ha ama baako awuo ama baako a waka no ye mpa kira kwa na empokura no anamo be na abusu pani watuo efrise sa asemi no o fa na sunsumu asem spiritually a o nwia se ete ene ne ma me mo ne mo mo be yira wo yira nmu ana mo ne na mo a oye ma me no pa ko de wosre yira no kwa so anamnam kwa ku asem ye ntunse fridge nyame admo chene besa atena so for sure asem no mse mu ram te se de ye kan mo tie no asem won no na aya na de bia ka se obi a wotu vi a wo de wo abusua no ye wotu obi de anu ato de fanya ko re maami wanya ne ba bi koyi ekwan ya ofa so se me ko enya medwuma yi eno ana maami ka se ne ba no so sa na ye de yo okto so kan ya wo ko ya wa ama bible mkwa na ko ya wa ama yi otu ko so wa ama yi enoko awon sa na busua ni mza ko o mu na betutu o mo ma so nti yan hwe ya